na da bi beba somewhat Tofiakwa Monso nyese na da bi mo be na motete ho ene nkrofo a kire mo ade e bedru brebe no monso mo be wie school ama mo mu bia ba be kire ade ama bi no so atena ho atie mo se de mi ye ya somewhat shells teacher no kan no na nkura no ntia se na onso nya abotre si obekire wo mu amwate wo mu ase mo amunim teacher ni adwuma abotre do so ye e wo nkura enti ota to aso se me nkura monhwe se ne mi gyina mo anim school dem me kyerɛ mo ade yese na da bia mbe hume e beduru brebe no ba bia mo be hume no e bia ho no na nye school dem ebia na edwa so edwa da na me son kenten ya me ton kenten kenteni se mu ko hia me meja ya de kire na me ton kenten ya mo ma no nya mo mo se ma ka kire mo da se bread and time changes betini abanso se si amotiti Menim ya me kire mo ade e beduru brebi na mo amotiti ho ya mo bi na mo akwa hia me e bia be hia me no sabi na ya ketechuwa ene some ya me ton se ene ehurei papa no bia mema die no bi we die papa no bi ni me die na ye na se mo ko hia me agya ya ade kire me ton se fufu a eno so mo ma no nya mo ma isi ma kan kire mo dada se bread ani okay abusiafo we eye akwasi ampofo je the shining star or say a bre edane time changes jumadi ye fa no na Menim e free sabre ekono ye no mienu echefa we eye asantemai ni wiase nyina program a moaje ede asi munan ene mokokoso na ene die sede tie no ye de niam agu akwan mu no na kire se ene by 5:30 na esese ya sori dwumadie ni so kimfesa ene Kumasi Asante Kotoko enso edi be ginam ene na onim se Jeff ene Atapoku ne na busuafo enso ewo haidie onim se best commentary ni dia ha na obenya no omo nso betoa oso na ene yentimi mfa kasebo no emre 3.1 pacha otini anwumre no nsia kasebo no yentimi mfa mre adentia efri se sabre ni nyina no na ball no eguso a ekoso asempe nipa ehya ase anwumre no nson unyim dada enei ebehya ase no nwotwe tie niye enti ebia na abobe yese no nson na ohwehwe se asempe nipa for o twen se won beba ene omapushi time no ediko 8 pm na eche se anwumre no nwotwe eno kura de hya ase no a for iso bese ya wura tv no dada na eche se wura tv no so dada eti ne omuni tv ni nyina ene be hya ase abom eti anwumre no se de adwuma no nhyehyeye uhudo ntreo ene ye ne saa fi se Kumasi Asante Koto ko ejina akono a na ekire se eno nso eya Asantema akoma so ade kese pa na esese ehun sem nyina no ye de ebrokin face aso de Alhaji Grusanti penasem na ekire se ne amagani ebehia no enya asem eti abusiafo na ekire se ne no saa na etie ene Sompa ye niema no asesa kakra manen how eyo hudo ntra ti koso a na mo ofidie no enna Sompa 93.1 FM YouTube no eye Sompa TV sanso na Facebook no etie ene no ye be dada ne mam kakra so ho ye nhada nko no full vim ene ye Monday a ye hyase nanso ene ye wasem bi a edadwa akosia tof eti say ya me krekra me ho de hairstyle idea nwanwa ne de me bai nwanwa
So what you or mine enya asem obeka. Neze we no ahana dia abetia no. Ani echina asem da so. But the every head mistress. The every friend ye me ensa na wabo e won cha. Yeah. Me da see. Hey, tough. Na so me buy ade na file se me ka. Eno no. So wan kan obi antumi. Ho na be ka. Aha. Nti eno wan obi kwan. Na me sure say apostle obi fili ankasa. Tough na onim. Ene ye ne gisem. Yo dia say na. Yo go ha say yo dia kwesi. Wo. Nye. Obi die ne ba ya nka nya o ma wiase fo nyina ante wonka. Hia mesin ne. Tough ne won se ne nsu agugu. Yeah. Oh, nyame ehira me. Se na me produce edi ni birthday. Na hwanie. Nye you are wrong. Eno shani. Eno shani. Man shani no had a child star raba. I say oh. Mr. Saki say. Me feel kora. Enti ena aye wo producer. Ena ye ni birthday. Na ni birthday. Yes. Ti na dia na makoye no. Hey. Ensa Kels nko a. We so can star no. Birthday who star pa. Hey. You ma. Ani bra breme wi. You ma ani abacha ofar to so bra preko na ha. Oh yes. Share. Enti na akosi no star na akoye no no eho ka na eho ka. Oh. Se me boss di birthday na me yes stars and there. Neka. Eno sa they say Saki Jiran Che or to Boba back here. Saki fans were your fans. Yes. Dr. Frank no. Birthday man. The champion man. Fantastic. Yes. But this man a great man. Why heavy ankasa. Why heavy. Nyame ehira no. Nyame ehira no. Papa. Na nyo no nko aso nedi. Obi fufuro ka ho. Oh, sir, on say. Ewi ase nyame hira wa. Nye nipa nyina na akosua nyame hira wo mo a. Omudwena fufuro ho. Sompa 93.1. On say. Me kai the first day. Me di hunu papa we. Akosua mami mi ho nkyerɛ. On say na me program bi na me ye. Ewo way back 2016. Adom TV so na efe no me pa me ni. Na menim ne da. Eti ye show program ni wie no. Ya wo hwa na nya call. Ti me nya call no so. But your friend me Frank. Na eno am show 93.1. E pa cho metumi ahia ho. Ti me ground say that time no me nhye da ni no. E no kire me ba bi a me hia no. Mara akosia ye koduru ho no na papa yi e wo ho dada. Wow. It's what dinner time so. Yes. No bom wo ho. Nti why no se na papa na uyi ni program no ni situation no e ho asem te sen. Program no so akosia me kai pa say na that time sika no be say 300,000. Na te say e bi wom sabre no 300 million. 2016 asem na me kan yo. Sompa 93.1. Yes, say what when the card asise na we iska no e de amai say Nyankopon ya adoma wo kina mo mfa no nko. Wow. Enkran. Wow. Yeah. Because na card ni be free ha ko bibia no na e ho ka no because na o say ko pretty sa amai no e won kran. Wow. Ene mai no ti ase wo nyankwa. To fintina nyame ye hira na ma na boroso no. Enti papa we no se me boni din a me mo no kwa. Da bi. Minim niam a waye. Sure. We na ma me kobo live band. Ewo Central Prison. Sompa 93.1. Hey. La akosia na ye de live band. Ai Lovers Band. So them say Lovers Band see you no. Good. Now there been say and there been so mo border da me person je say wo abo bi da. Oh, there be say wono na de ma me ko ho. Na me ko bo bi da de akosia. Me ko bo ni sen bo. There be say say you see because one the ma me bo live. We are okay no so Oh, tough. Said what some now can. What say one the ma me bo live band. Ah.
atie for nya sa no kan wo se won na ma me ball live band ejimi Kameka si ejimi do tro book mani ye na adwuma bia ya bi da ne asem na me kan kra ma jack eti daddy ene sompa brand ni nyina no pa me ni o ma hene ya odu bo achicha se yes aha ti doctor me ne oba kusia ya we show happy birthday. We watch all see you kra no Tarawad media or say or we show Nyankopon nhyira na onye okese because on say yen de ne lovers band de oh ha ye no na hwebom sure ti orada pa one na yire e na wa wodofo ma Jennifer eni menuanu mu nyina Jensi ne omo maka nyina eni menua ba no a oye adwuma wo bang no eni mo friend nyina say ya we show happy birthday sanso e na lovers team no Kofi any Soso any Ben any team aka ni nyina say omo we show happy birthday Bobby God bless you Nyankopon to no boase na onhyira wo eti akosia eno no aha ena sa wo ha nyina na wo hu air condition wo ha nyina ebo no aha akwa ba akon ye frɛ no adusai yes aha eti ono nso ene eye ne wife awoda oh Sompa 93.1 oh wow ti Deborah Osei from Poma AK Mrs Adusei akowe ukoto one ne yire pa wa makuma so da ho a na okwan do awade keke SD eish memma no mo ti awade ase ti odo ase no enne wono aha ena on say yo bema bi o ha na mi hira nkwa na ne nsa chi eden Adusei ntisa me nkwa na ne nsa chi eden wo so but on fan ko na yire so so wo maye ni chi sa na wasa eba eti oyima de wora me ba cho wankasa wura Adusei eni Saki ena owusu boada eni kwaku aha kwaku eni abusuafo ni nyina Linda Jonfo mu nyina say omo we show happy birthday ahosia se say de yentumrika na yenko tau suahunu so na enne so ye hye ngoma foforo ase sure na ne ye wia akosia on se ne no ye ni full time ha ne no ye ni full time enti no enne no ba bia na menim ye de fa eye se anamo bia obi atu 93.1 abuaka ne sima wanu no ho nti ne na menim no de bre wo ne no eye manumi ho ade bia wutu ho anamo bia one plan ye uma eho de no di wanim ba sese wo sha de kromu a wu hu na mane wanu ho a wo de answer na ebe sha ase no wo de wo betimi afre producer e wo 0244 80 96 41 0244 80 96 41 0244809641 manume ho obetumi afre producer na watchro udin ebia na yebia homa na wanya kwan ntumi amam jakosia sabre de mijawo na odisuahunu e de abre ne enwoma ye hya ase akenkan yo medasi abusuafo ne nso eyeda foforo kra ya nyamedia maye ene nwoma no a ye hya ase no edin ede enensubio ene ensubio menim se nwoma ye kan sem bebre no a de kyerɛw enensubio sankwanko ye ne gisɛm a ekoyare ho hwamu na ya ne taka sansemi na enwoma ne mu ode pa afutuo nso wom ene gie nso wom nti de opese wonya bia no enu se nwoma ye nkɔ na wie ye de na wonya de opɛ e de firim ye hya se tew na ye nsoso owura bi tena ase e wo kro bi e frɛ ne sɛ sanwochi emu na owura no ne e frɛ ne sɛ agakwaku ana okɔware enu abena nyamese ye nka no kora won ma ware ya kwantu a na won mu tuo no na anuoma nyina ekoto tene de ma wonom di ombedie di ombehye
di ombe fra di ombe nom chese menim adi a no mo hwehwe na wabrabo mu a na won mo nsantumi nka nanso ade ba ko na akwa ye osi akwan pa de ama wafoi aya wo mewu yenim se oba bia okwa ware ase a aya na ade ba ko a ohwe ani mu pa asa ne nsabeka aya wo disabio se wo hwe ani mu abese mfie mienu miensa chi na ma na de aduru no na to se nyame bamu na we mu de no de na nyasa wo na ma wo eba nanso akoda ne to hono mu a wacha eya de duanan 40 days e wo so sako nti wo mu di ho yaw e di ho awre ho bebre afei de na de aduru no e wo so mu wurewurem kwa adunsifo akonfo chese malam obia baby ombe wura wo nsa beso ba ne bia akora ne betena se a cha ma wo mo no e ho na no wonenam na eno abana so na setena no otimbuo no ne busuani a na aka no won nchen a e onua be my friend se ya otwemasi na sa ya otwemasi na woni ni mfiri ha nkwa ha na mo pe wo mo ho asem ankasa woni ne kona kra na ye bibia enti ebeduru mebi ema wo ba ne ko baabi woni na chinchini ema ne kopie mu se onua be ma ya otwemasi no ene ha no enti wo ba no wo a enkura na won mu nyina no e wonua no ena di giska e won nchen enti ehye na bufuo ema oba afie no won so wanka nkere onua no ne mmofa adwene bi se abri bia onua no beba ne nchen bia no obepam na manako ebiem se onua no tontoma anase oto bibi de beche no a no no so de akwa akoyi musuo enam de wate wona so nti sa de no to aso a emonua no tufiri krom honom enne yere kwatena akuru fufuro so na we nada kuru bi oba ne na mua no nkopie baabi awo sem ya kodui ko ka ne hia sem kire nana no ema wo yese de aduru senka betumi a wonya achiridie awo de nyame ne de ma ndisi wonya bi na so sa akọ nchi a wonya ide odo no beba na wo se da bi oba de okwa aware ase ampempi no ano aya na awo nso dim enti nana ne dom no eba ba akokora mpo a kana ni beje ho pa obekura ne mu yie ama akora no atumi edimu se na asemara nko enen subio medisia adomdom ye na ochina ebesanso ahia na eba maami kwa kopei babi ekopem ene hu sunsanso nyina da ede aba besomo enen subio mu ngomei yemfa seda ema one family clinic ba kwa abusua yebo won mu din a na wiase amansa nyina ani age no wo ma ben pa na se fa no se ya wo de pain wo ma bi wom wo to ase usisi na ye wo ja wo je ho ba bi anye wo chiri bremo obu no oda kete so no osore a ade be che no be ka se ya hye da akobo no na no honam mu twetwe no ankasa
one family clinic pain expert yɛne akyire wo twifupra so asimfo su agona so aduru ena mankesim kumase hanso yɛ Patasi State Junction yɛ ben brother man sport no frɛ ne yɛni nkomo wate 0546 68 another 6817 0546 686817 abusua Sompa kyɛdeɛ dane de nyina meka sɛ safia no hyia ne nyina yɛ didi a ɛyɛ na kunafo no mobro wa wom so didi yi enwisia ne nyanka senka afia no ahyia yi obi ekɔ maame hɔ obi ekɔ papa hɔ obi ekɔ akɔgye akyɛdeɛ safo no so adwene ho pɛn sɛ wɔn so akyɛdeɛ a wɔn benya no hemfo nkyɛn no benya no ɛno nti na Sompa yɛde aba sɛ abusua wonsom no anipa koro yi a ɛwɔm sɛ nsuo tɔ nso fam wɔden nanso kakra wa wobɛyie no ɛbɛma obi ɛnsa akɔna no yɛnka nkɔ akyiri fra homa yi wopɛ sɛ ɔboa bi nko ade a sɛ yɛ mo anwa te tomatoes milo geishia kyɛsɛ deɛ wo sika bɛso bia no fɛsɛ mobile money line yi so ma yɛ 0598 55 9802 0598 55 9802 Edinya baba no ye Terra One Media Limited anasa Blessed Foster Terra One Media Limited ana Blessed Foster se wo achichiri na se wo mo anwasere mo boss ye ntade na wo pese beje ka che eno so ahoma ni 0244 834 838 0244 834 838 Bible no kra ka wase do hu mo broni mo wona awrade be hu mo bo nso ye bi wate na wankasa kwanse mo nwe da biara da me se nyam be hyirawo amara boro so afe na eba no ye bribi na nyame fa wontwa afe no enkonkoduru se brede me se dane achi Tofiakwa o to aso to akosia me da sipa ene yenko railways ho yenu aba bi eton boxer Mema boxes ni bi ene socks ne niam bi fa no Cynthia Sapon wow ene say waye na famu de e wo Sompa chede ti Nyankopon nhira no ti abusa fo sa na ye hwehwe ne awo bia no fa beboa yen na yemfa ensoma foforo se de kusua kan no number no obobo kire wo no edin no bebatara One Media Limited anase Blessed Foster Nyankopon nhira o se obeye saadoye no ede amaye akosia ba bia ya duru ni de ene se de me ka kire wo no na menim so no de ene dadwa pa ye manume ho abrabomu no ade bi udi ade kro da achi udi ade bi ahofa achi udi ade bi a obi ka gu wasoma wani je ho ekodi achire bare ne bonnwum a wano tue mu no office wanu ho a bramie mo nkomo yasemo number ne de maka kiro 024480 9641 024480 9641 eno ena ye lie ide ebo eye programming ti yenko obi aba ahoma no so na yenko hye yenko mo na se ne maka kiro se ye be pontem anti o ma ho anye ha ye be kwajaw oye ma me mo akwaba ye ja daddy na what to say awrade krami o na won so e nyame anto mes me ho ye pa yenko mo ide me fi say udin ehun hyeda nhia me sisi ade komo na me pese ye bo niema ben na office na utimi do nsa si ubo ka kire won se manu me ho free say me die kire edi me ti wura mu bare ne manu me ho and then no crepa ma worry sim na me de to chacha e ma wofo wow yada me ti o ma asemo pa de o mo beka me fo mo anu wofo is yes mo mera kire is ya wofo beka no o se within okay
nti be de mawale sem betu o mo nim se mi kuna jai som ena mo se we jai som de a wo se me nsu mi ja no okay ena mi di o mo chi na mi nsu mi ja ware no me se sa me manyina e de betena o mo so asete awehuo me fa mu pa na achire ena mo sa be yi me ba ko share me nsa nti sa mere no be ma no nso a ware baby amene ne tin so a ya ton nka se mi chamani a to bi ani nti wa se me fight e komani ena sa yi mani ena me de pe baby na mabo me kura na me nko ame ne me ma ye hye ho me no me ho papa nanso aye too late yenhwe oka som menim say som ne de edoso e wo wiase ena som bia nso tete wo say wawofo e wo say utie wo masem som be ho asem na wo kan me pa chonkre mo som mera okay ndi na je say be ma no a wo ware no oye wo ayefro e wo muslimu me pa chon okay wo hia be ma no na awofo no ne pene so anase wa na wudi akire say me peno bada na awofo no mpere so me na me di akire if you say na almost say be ma ni intimate sign because that time na say me fi Nigeria ba na say omuhu say me wo so che be ma no okay nti na omuhu say won me ware me say dem abra bo sitie no etime so me ba form e ma be ma ni me ware me okay nti me ne tnai ansa na ye konya ya be bia ye ko boya pata kakra me ne tina chese wawofo no ankasa ahyase no omutu fo ka kire wo say enya de se be ma no obetimi ne na ware sanity omu ka kire me o convince wo mo ana utwifa wo mo so man twi am for wo so be ka kire wo say metimi ne wo mo atena de ba se me ma fo mo ameba okay ena me kan sa kire wo mo ena wo mo te asie ena wo ne be ma no ware ye mo awosan me pa che ya unu mo tena mfie do osan it's now 13 years wow eti enu achi ena wo ne be ma no mokọ boss sen wo baabi me pa chwane mo amusi mu fie me pa chwane ti ede be pa ne gina so a e ma awade ne gu ye be ma no na otete wo ana de na no wo de hawadwene na won tete ne ife ye kata ware a anka amafo kura hwe ye de e de to wo mu hofu bibia no wo ye ma me obumawofo wasa o makomo nene by adia ba ko pese wajai somo no oja nyame frɛ no krebo somo no sanity eti oja ye no na okọ asori bi anase na opese wo ma wusu jan kramu no ana wono kwa asori okay ena wose na eme de maka me nkọ me de ena yansu yasomo no uba kumema kwa media nese mansie mawofo a wo se wono so no die da tumi bia no wo so nti menene kan sa no so si wantini so mu sa sasa na ese mapa mabushia echi me ba be di wono 3.1 okay ena wono se woni de sa de wantini so nti wo kan sa na mama ba mu bui okay dina che say awade no ankasa de enye wonu mom ene kan se me nware o David wan kan di da okay iti time a uti awofo no a u decide se o pese woni ne ntam tie no o bo na mane no de na be ma no ka kire wo o fa ya wo mu pa iso fa ya wo mu mi a me chen ka se wo di ya wo me hu ni se ya na masi Sompa 3.1 na che say o pa wo cha wo kra say enya hwe mu ntra se hwe mofra no o pa ma cho pa ma cho mini ho bidie but bema odo ba na odo ne made e base wo mu nkotodwe kra mpa wo cha wa obe wo ye ni na o ene yiri na o pa cha no wo su no wo pempenyimfo ba
na ma hwe na me hwe me babusuafo no ti na wo maame no papa omo reason ben pa ne say ben ma won na ware mem ene na ware awo ma baako enum enya 13 years mfie dum yensa so no a wafiri hu ni nti omo ka kire wo say nti chinchina agya na wade omo so wanya agya so mo nko ade omo nti ase ma mene ne ntena wow eti osisa wo niam afiri ho no me pese me hwe nia esi that day dia na course bra day no na osisa wo niam with enkwada baako enum that day we so usui pa ya kache de say o ma me anasa o papa na ewu a anka su a wo se usu ano no usui eti oba fie no ame no papa jewo ene o tena fie ho omo ji ne tenai na efi ase me fa ta busu ni nsia ekọ no ene omo hyasie omo abre yes me betena fie o so de na nya omo na fi di me okay ise me na me abre fo dada hyasie ko ji loan na me di ye madwuma by na me mane do so ni na ise me mane ha wo mo fi o Tofiakwa, Matiwasie. wow that crop after 1 year no catch us o ma brew after 1 year no ana be papa na yi me no magu abonten edru sa try tu ni magu abonten we me no magu abonten so we hia no fi ho se kwa hen one de wan hwe ho ise mra ndi abobo ya bi si wa ma etwi me no ma papa ni pie so a wo hu me ana oda na ni Sompa 93.1. yo papa wo bi su me mu mi din na da me so ba me papa mi ana no wow yen hwe ni sei eya sa no be ma no u free fie ho na eye fie am wankasa no mosi ana ya na yesi ya de be ma na anya na adwen se kwada ni nti chefa bi wom saa mmerɛ no na wasi wɔbɛtɔn fie no nti maame nso me ne ne kɔ home court nyinaa ɛna yɛkyɛ agyapadeɛ no moton ya na se wo de wanton Sompa me 93.1. deɛ matɔn me deɛ na me deɛ akɔtɔ baabi wow mano uhunu ehu no ɔbɛhwɛ ne mma una kana kradie na wakoma ka kire wo mewerɛ hɔ paa mehu no a mehwɛ nkwalaa no kora tumi bisa ne kɔhye mentumi nyia no mema no na ama mewerɛ hɔ paa ma matumi anu me ho saa mmere a me ne wo kasɛ be ma na ware foforo waware Sompa ese de 93.1. ekika ko de ayi se ya ye late o ayɛ too late dadaada ayɛ too late se be ma no wanya wo bone wanyɛ me bɔne da because this is we are o ti ase pa de na we sure se be ma na odo no na me dɔ no paa na yɛyi ne papa firi hɔ a wɔne me tɔ so na me dɔ no paa ha sometimes aya o ti fie na enkwada no wani ball mo so a de ne ba utim awerɛhoɔ nko a ni so awerɛhoɔ nko a imuntam ti ye adi sen 9 years ni san ware foforo na ne pa chɔ daabi unya be ma o ti se wo no mpɛ sɛ bɛrima biara bɛtietie ne mma no wow na ohwe nkwada ne de Sompa sase na yɛgyaeɛ ne deɛ wɔgyae nkwalaa ne bɔɔ me so ɛsɛ na ɛyɛ yaw akyire ne mfa nsɛ bɛyɛ sɛ 5 years ne die wɔtwɛ n'ani asan bɛhwɛ ne mma ti se obasa na okwa ubenya ka wo so ka fie ho mboa
no crepa. Enti say o sign anya opportunity bi mu a ka obeden Sompa Some no go tell 93.1. me you, Nana. Come any beje pa. And she say bi ni ami say asaya you. ne say unua ba bi tie o anwumre yi afutu ben na wo de be ma no ewo nia wafamu ya nne na menim so wankasa o ka say wanu ho so take sa decision no afutu ben na de be ma no Me de me yankofo ma de tie ni a ka warija ye omunyi fi o mutire. If say ya wo ni ati tie ni bra nkwala be fam kura no Sompa e do kura ye 93.1. djuma. Na me amfamu a pakro be ye boni. Isa me ma famu pa nyankopon eye me namfofuo mienu a o musole ni senye ne sa pa dia ayesa me firi abuhyiam na me nua ketwa baako ono nso dia me boni dia na masore na apart from nipa ne ensa no me hu di obetimi aka se me wiase a me bre 9 years ni pakro aso me muda Omano asem na obi atumi bisa wo da sa asem obisa wo no woyam hyew se me be bisa me asem me ba ketwa baako afeso ena ye pie se ye kofie nyame si ye ko obi a no papa enenam asema me ba no bisa me se ma me se daddy wo se anka minyaya anka me papa ka me ho ana me say na wo papa we ana wo se ma me se me ma me papa de woni na jayu anka ko na ko pa na chew ana me tia ne se he wana kan sa asem ne kire wo se ma na se ni nim papa de wo ma ha ya de na wo so won ko no ho sada no na ye salada enso ni bia we ho 3 days isunkwa. I don't know how many years. I say na wanya 11 years. No sir. Remanya meti ase wati. Mati me da se pa. Me da se say oni ye share wo story why. Na anya hwe no unua ba bi a otie wo anwumre no. Ebeti ase say eye no krese wonu ho na sam fom so no a wo ye no. Se wunya akwanya fofora ka wonye biom amenya sa mistake ni biom o ma brabo papa me da sipi me da se pa jamati neni mapa moju na menka mo wa ase e ba cho dwumadie ye fra no na menim na enanwume ni de ba bia ye de ani ahwe eya namo bia wutu yi a wonu ho sa ma ye mistake papa se me yes ade no obetumi aba na ya bonkomo maka cho se 0244809641 eye producer number no 0244809641 producer number no eno da nchen a number ye di ye adwuma e wo studio ha no eye 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 sa number si mi enu nyina no obetimi afre na ya bonkomo yenko ahoma ne so na obi wo so dada me ba cha me mo akwa wade ba na menim so meje wosu ahima na ho te sai na me adumo na wosu rade krami wada romana wamma woni so kakra ma me wate Tofiakwa yen sempi wuni abamini se rade na da sukra kwa mene omahene akutu na da sukra kwa good for thought ma dia be pa na asi wo wabrabo mu a anwumre na menim so no wo pesa woni ye share wo experience say me take decision bi ba manu me ho
sɛ meyɛ saa. Tofi, nea meka ne sɛ, mede tu me nua no mu nyinaa fo sɛ wosi so a tutu w'anam yie. Ɛnyɛ sɛ bɛrima bɛsi wo paa na kyerɛ sɛ wapene so ama no yie nhwehwɛmu kakra ansa. Okay. Nti ka yɛ mistake, bɛrima no bɛfa ne ka kyerɛ me sɛ wɔni yere na ɔkɔyɛ me ho ade. Ɛno akyi na mebɛhu sɛ wɔyɛ yere a wɔne ne kɔ. Saa bere nso na menyɛ. Na Tofi atete a bɛrima no de me fra mu no, mewɔ hɔ da koro sɛ me sɛ wɔhia me check me kɔɛ a sɛ yɛntwa mu nkɔ yɛkɔɛ a na menyam 6 months 2 weeks ɔkɔde me kɔ hospital sɛ ɔkɔyi nyɛnsie no agu na anampena no saa bere nso na wayɛ me ho ade nti ɔkɔyi nyɛnsie no agu. Tofi ɔhɔ no wamfa mpa mampene so ama na nyɛ me sɔfo so ampene so ɛna ɔmɔfa me na sɔfo sɛ me na mbaa fie. Tofi mbaa fie ɛna ɔdwa ne gya me 3 months ne ho bɛmba ɛkyerɛkyerɛ na ɔfa baeɛ ɔbaeɛ mu hɔ no na mede bɛwoyɛ. Tofi sɛ wɔdɔ a yɛfrɛ no dɔ wanyɛ bi a ma akola yi da besi na akola yi anhyɛ ɔpapa atade ɔnhyɛ ɔpapa mpaboa ɔmpa akola n'anim ahwɛ daa ne daa deɛ bɛkyɛ wɔ sɛ akola no ɛnyɛ ne ba. Sɛ Tofi 1 2 3 wohu sɛ me ne wo kasa sisi asa a metwe mpena medada mu a meyɛ kora metwe mpena. Tofi bɛrima a waware me tumi tɔ bɛyɛ 6 months 3 months na ɔma me ho dɔ no pa ɛna ɔbɛba me ho wɔmpa a wɔmma me ho me so me kɔkɔrɔ ɔbɛpam me sɛ ɔmpɛ sɛ ɔne me baabi na mmom no deɛ akyerɛ no saa ɔtumi ba. Tofi madi ayerɛ wowɔ me mu saa ma last year 2 months last 2 years mepake me nneɛma nyinaa firi fie a ɛne ne sie kɔtena baabi na abusuafoɔ sa di akyerɛ na ɔmo kaeɛ na mesan back meba back Tofi na mekɔyɛ adi kwan so meku me ho nyinaa sɛ mɛboa bɛrima no na mede no asi yie. Tofi yɛadi mekɔ sika a menya bia meba yɛde tɔ cement yɛde tɔ wei pono koraa yɛde ahyehyɛ yɛ daa no Tofi mea mpoma mea biribia mea yɛyɛ da no wie kuroni hɔ na mepake me nneɛma ɛtu ba afi hɔ no ɔfo no de wɔntum ma afi hɔ no na menim deɛ ɔpa akyerɛ na honhom kronkron menim nea aka me ɛna mea mepake nneɛma meba afi hɔ no bɛtena sɛ sɛ ba afi hɔ no na ngudie ne Tofi anigye bi menye bi wɔ asase so da ɛwɔ awareɛ mu tem bi atete wɔ so agyadwo nanse fra meba hɔ Wednesday na Saturday na ɛyi kasakyo di wu ya mebɛto wɔ mahene wo kora mebɛto paa na me ne ɔmahene na kasa me di su na atete na mede ba mo studio hɔ nom na me ɔmahene kasa kyerɛ na me sɛ sifon Tofi wo nuaba me ni anigye metumi tena yɛ adika mu 1 o'clock Tofi bi ɛbɛba bɛdu ha sɛ bi a 3 4 5 ma kumi ho nyina me sika ma ho ɔte sɛ mede bɛboa bɛmba no ma bɛmba no asi me yi ɛnɛ ɔmfa menyɛ hwee matete apansam ɛsi a awerɛhɔ nkwa na akyɛ no so yɛagyina megyae asɛ mekɔ yɛagyina me ba bi a wɔse maakɔpɛ mmarima pɛ me ne obi kora kasa wɔ sɛ obi pɛ me ne obi yɛ sɛ wɔ sɛ obi pɛ me nti ma yɛagyina megyaeɛ na sisi a meto a menanam a metontɔn nneɛma kakraka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me mma bɛnya bibi ɛde aka ɔma no Tofi nti maayɛ adeɛ anum me ho ma ware anum me ho yɛ sɛ obi ɛnware no no ho na mmom wo nuaba mesi ne pim ɛsɛ ne pim sɛ aware de ma ware bi anum me ho wɔ asase so. Wo ne wɔ ma sɛn sesei? Mpakyɛ wɔ ma no ɔba baako bɛma baako. Na yere no a akyire wo kɔhu sɛ waware no ogu so ne no ware? Mpakyɛ daabi ɔba no koraa fi kurom kakraa. Huyɛ no mepɛ sɛ mehwɛ ɛyɛ den paa na kɔ ya woni ni san mfie dodoɔ sɛn bosome dodoɔ sɛn a otimi de na dwene ɛkyerɛ wo sɛ oni yere wo nso wantimi amfa kwan bi so wanhu wanyɛ nhwehwɛmu bi ɛwɔ n'akyi a wotimi ne wotena ya kɔpem sɛ otimi bɛyɛ wo ho adeɛ woni tena twempena bɛ mfie dodoɔ sɛn twempena bɛyɛ afe saa bra no nso ne nyina kukuro baako baabi ɔtena hɔ ana metena yɛ nyina bakuma sɛ ne bɛdi ba ne sa bɛtia yɛ nyina kukuro baako na ɛbɛhyia nti na mede meka sɛ school na ɔbɛkɔ no paati na menim sɛ ɔde ɔbaa fra ka no nti akyerɛ no kɔɔ ne ɔbaa no gyaeɛ no wɔte ne ba no baako brɛ me bɛma ma mehwɛ akora no saa ama ne bɛwie school bɛwie ss no kɔtamale school nyinaa bɛwie yɛ akyerɛ sɛ da medɔ akora no ankasa medɔ no ankasa akora no medɔ no
because me small baby mother papa yi be man so onyi na no da na adwuma fi adwuma ma chan say dey see adwuma me ni wona me kɔ kwan so aduane ye ni nua niema sini we nyina nti ma me be pa akola na asam pe ko pe ti se akola na sa me no ka sa pe minti akoma akola na fi ye nkyɛn sɛ akola no ɔka akola na atoma me mpene me ne akola no wɔ bibi ye na akola na ko din kan edi saka wafo akyi me na me so Tofi Pao nyabotre akola no wɔ bibi ye nyabotre wa ba no ma wa dɔ no atete no no afi de wa akisu sɛ woni oba no wɔ bibi ye mpacha ya kwetia ya ne akɔfo nyinaa akyi asase mu wɔ ya kyia bɛyɛ mpɛ na wɔte me ne akola no wɔ bibi ye me ne akola no ni bibi ya wɔntumi nka akola no asa akola no ntie na asa me na otie me akola no so me na me kwese no me na me ye ne bibi ya okosko bibi ya na me kɔ ye 1 month as she to bibi ya gari me man na kan no me pɛ sɛ ohun sɛ yes me na me wo no enti baabi a yɛte asafo ye wo mu kura nipa bebre ni sa akola na nya me ba nipa bebre ni sɛ ye ne ana me wo akola no wow na kyesa wo de ɛyɛ ɔdɔ na wo de adɔ ba no sɛ de binom tete abanoma no na omu jojo omu no wo de nka wo nyɛ saa dabi a me te kura nipa bebre ni sa akola na nya me bo bia ni sa akola na ye me ba asafo ye wo ba ko na ni sɛ akola na nya me bo bia ni sa akola na ye me ba di sasa mo ya okan no wo yɛ sure sɛ wo ba no te wate pa wate akola no ko di saka wafo akyi me na me so sɛ woni kakra wɔ nkran ni abio adwane afi yan nkyɛn sɛ efie no a wuti mu no emu ana bɛma no so te ɔhɔ na yɛ nyina otimi no tena dam hɔ for 6 months ɔnkɔ ho 6 months aya ukɔ ne nkyɛn adeɛ na ɔyɛ oh sɛ na yɛ nyina bɔ ɛdan baako nti ewu mu ana kasakasa ɔno yɛ sa no ate no ho abɛda hɔ nti bi a anadwo sɛ me ne obi yɛ kɔ wɔte me mpana no nti na me dɛdɛm na obebubu gate ni nyina atwitwa de se kan na adwo paa ɛno ka me de asɛm no kɔ mo ɛfɛ baako sɛ abɛ na wɔ hɔ no me de asɛm no kɔ hɔ no ana me sɔfo mu de akyire kɔ yi asɛm no bɛɛ nti ɛyɛ saa no na me sɛ dabi nipa sɛ wone ne dɛdɛm anadwo kɔ obɛtumi aku nti na nkɔla no wɔ dan na me suba nkɔla no hɔ bɛsiesie hɔ na me sisi a me wɔ no so wɔ yɛ apartment nti ɔno da ehu behia no na ɔno aba me hɔ ehia na ɔma wo so kɔkɔ bɛfam motifie nso wo ne wo ma ne da ɛna ɔno so da baabi mpacha wo sɛ wɔde ɔba foforo bi ha wadwena na mpacha ka ne de na ɔyɛ paa ba sisi a de nyamia no Tofi ba yi ma dwena pesa ne ma no nti sɛ ɔyɛ sɛ wɔnyɛ ɛno de mfa me ho me nkyɛke no ɔbɔ wakɔnhoma ɛtɔ tam bi a wɔnya na ɔde ama me ba me adwuma me yɛ me nti ɛho nhyɛ de hia me sa because me wɔ nkɔla ɔho nti me ntumi nya nkɔla ne sɛ ɔmo ntena akɔma Tofi hwɛ bi oyɛ abɛn bi ɔbɔtumi so a wa sika 3 million 2.5 ama sɛ otwe ofun ani no we yɛ fɛ na akɔkumabɔ yɛ fɛ na akɔkumabɔ so me ni nyina me na me so 250 Ghana cedis that mean so aduane no no a aya obedi bi tembi ya trap ya ni banku me ye bibia aduane bi e wose obaye be man me ye no pa cause me da cha na manaka no ho me ko ye gine sa nya man ni oba me fridge ma me to nam trap ya fridge ma ye dia about tembi a week bia so me ko week bia ne ma wo fie na mo wo fie ni di mi gba bibia je ne bibia me to ma de nyina wo ye ji by re bi wo han me sum ase na ya aban aso ye dan nyina wow when your time bi anadwo bi ene no atena sese miwura de ekoso wo ye ntam no ye ntwa akiri na ye nkamom na ye nhwe ye ma Tofi ukọ na nchen a me aware ne mako me kamako mpeni ko me kiti amanko Tofi sa ho ma chi amako akobọ no be ka cho se o ha na dwen fa wa to free no suko oni sa tam no ena no panso e bi a obesore ku bia oni bedun ko wo afi okọ na adwuma wode won sam e be ta no wonya tam oni sa tam no
onim se de oni oba se di nkomo onim se de oba ne be matna o di nkomo onim se de oba ne be ma betna se adwendwe mo ma ho mo da achi ne oni sa time Chasia no na mudi nkomo pa. Ashate ne kwa to fina nche de nkoyi hu se ofu adwuma tumi ko hye central sa wona na fufu be ba no na je se waya no ho bia bi percent oba no afana sa do na onu aka se na nemu be se na wadi nkomo ho da won pe na je se wayi wani Me question bi sa we de kire se beginning ni nyina no na unim se sinto wo ho na ye dan na wote na se ma na ye wo ho ade. Sabreno wan shedan yi ne tu ban nyina bisa na kire na anyen san be ba ya no oho no be ma no ho so ono no ankasa di me ko waju nti omude letter na ba ya Menim abusu afokwe ono koyi na dia ka ko to wona yire ne na ma papa bi a wo so mu sa wona oba no so awo miensa o na yire ne na ma papa bi a wo hwe mu nti abusua na wo mu nim aware no wo bi wo san ko mbeti na ware no a ebe boa me obi betia me na nso me ko ben nipa na won pene ma won ko ben nipa no Sompa 93.1. Wow. nti wo mu nim hu bi se na wo yire dada no wa ma me ma o Okay. obeye me ho adi wi no afi na asem na abeda ada nti o sapa matiko pa oba bi na me hu yen na ne sister so o strength wo no na ma me direct to me to na me ko ye me ko tu oba no 20 sabra na me no oba no ko fam so efi o no ko na efi o ko be ye ku se na o da ye ku ye ne no yiri na efi na mo sunti na yira pa ke na nyama eko ewi akete sister ni ko no di sun ni ajaju no de ma mi ota ko na do abeji obi abeji sun to ma wo ba bi su wa be ko ofi ase ni kwa ofi ase asa na mi hu de wo mu Pa ya wo ho ade no na wanyem wo dada. Anase oya wo ho ade wie ansa na wanyem wo. mpa cho ye mi hu ade ye ko mu kwa ya anya no ase ye ko no ko ye mi hu ade Enti for say bem